ombe fa run about ha etutu atuo ye nyema bebre emampo obi kura kire se omu hwie petrol egu kota no so ho be on social media so no omu kire se omu ba omesena hwe se be ma e wo techima de nipa dodo antinka so nanu abesene ko na nwumre na obeba no afi na nipa no ate se otumfo ne esan aba enti empanyin ne nkwala nyina abegina kwa ho a ye ma ne bye afi de free here na otumfo ne gas no a one wo ba ni bi a start tutu atuo Ebusia enru adam de besomo se eye otikokko so otumfo say to the second ekopiem won kwanza wonam kwan so a tese ne entourage oni omokoye wona omubo na chidom omo ne koye na attack bi ekoso ewotechima na eye bloody pa de baba somo se siade the traditional council omo techima na ba edi ntwiremu ene ne kusi ye nyina aba tantie ba kokura ono de amse se no msi ye no omba se nkom bepe na kunu omo tutu na tuo pa na nyame ne nsamafo ada romanti ebi entimi no ema entuo no kura bi boy yemrante emienu a sabre omo hospital eba sa no na tekimanfo no aka no omo kan se yentimi ntia ye krom pa de ma tutu ye tuo aha let's talk GH rumors and any first time I put into my video make sure so subscribe ama me na wa click notification bell no se be any upload be me osabeti me aka na wa share man for frabeshe na wa like it. Don't forget say any comments be answer awo no beja comment section ho e de ama me ye wo Facebook as Let's Talk GH rumors so any wo TikTok as Let's Talk GH rumors make sure so be na ko follow these pages e de ama me enra me de be somo say ye otikokko so otumfo osayiti to the second kupimo nkranza kweye na entourage awoni omonam no attack bi koso e wotechima no abra omudu ho ne ma ebeye mujasem ene o share description box ho no ma link no obetimi atape so edo be kosa video no die si ye kasakasa e koso e ma epra ene ntokwa ene gidigidi ye ebaye no sisi the traditional council omo techima nananom akasa omudi ntwiremu aba adekode potinya esiye eni sesi ade omuka ne nyina omode aba nti jibrenity emam ya nana techifri a oye techmaman kronti hini a sabre ohwe akire ema osiade ye ekuntua me otoso nan techmaman hini nananom adehye ema ne mema nsentwerefo ene anwumre as a true Techima Traditional Council anim se yene emo ebekasa nanka se nana Techima hene ewo ha nka ono a na ode sa ansem we betudwa na oni hai ena nana krunti hene aboa ya no se ensem bi esisi enura di efri mu aba no yema Ghana man ni wiase nyina ente de ekoso ni babie efri baaye emse enura nana otumfo osetutu sante hene obesere ko eyie ewon nkransa eye nana nkransa hima na yie na okoya obesina akonachi no ensensem bi ebesi Techima ha efri nra najo eba se ukọ social media so a nsem a aba no aye bebre akoso a ma ebi kura fa adwene se nana sante hene obesina kwa yie na se nsem asia eno de omuso wokumase a omu twen ahwese se Techmanfo so ebetimi abakumase abedi dwuma na sanse moya ede ba no ena nanam no yepese yema nipa nyina ete dia ekoso de edika ya kan se Techima man ni asante man eye nipa baako anya hwe no Techima man ni asante man ne bohye ebio Techima ohina konwa no
ene Santehene konwa no enyina ye odwokofo na esanse omye odwokofo nti no ayonkofa bi eda omuntem se Nana Santehene ehia Nana Tejumahene o kyerese ni nua ekumano no Nana Tejumahene so kyerese ni nua panyin ene Santehene esanse omu nyina ye oyokofo enu nti ye di kai ka we am obia te se wie ne bia eni Nana Tejumahene ene Santehene entem me ka we nyina ma obia hunu se ye ti ho no ye ne Santehene eni asembia na mpo enu adwo a obesina ko nkransa hima na yie no odi kan emankra ba se opese ofa Tejumahene ha na ochia no ansa na wako na bra nkra ne bae no ne yewura otukwan na yekura de ekirejai se sempo se Nana Santehene ba na opese obechia nananom a Nana Kontehene emmoa ye nyina ya no ne yenye ne nchia no na de otumfo kan ya ne se o we de nanka ne nua kuma ho no nanka wo fa ha chia no na se oni ho de a ende brefoforo no obeba na ono na bedi nkita ho enti nchia no ankoso nanso na yatese oba betwam akọ na Nana Santehene se oba Tejumahene asase so a yewo amamre bi a oye de edi kan ne se otu tano so a oma odidwan ma bosum bi e wo ho na yeye amamre anse watimi atwem enti no ana oduru ho no odidwan no ma konfo no ema Nana tano so hene eso ehwei ma amamre ntimi ekoso yekundwan no ema otumfo etimi etute ya obefa Tejumahene a oto asose oko enkransa okoduru efianso ansa na otumfo betwa efianso no so na amamre bi wo ho a ekirese yeye amamre yetwadwan ne yegunsa ansa na otumfo atimi akroso edi akọ esan abakosem bi a ewo ho Nana duru ho no hihye ne nyina akọ pepepe ema Nana Fokromhene ebe kogina ho ema otumfo ye na mamre nyina otwam koye a enso basabasa bia yede ama na okoye na chi ena afei ye beti se abrantie bi aba social media afei wo ka se ane omo beba na omo te se otumfo enya kwa ntwam Tejuma enko ne yire na yie nanso omo baaye no omo di dohwene miensa wo Tejuma ha omo ahuru ba ma bia enti omo di kan post sa message e wo social media enti ensem omo kekaaye no na ne kasa ne nyemu anopa na omo kọ no omo betwa omo befa run about ha etutu atuo ayiye niam bebre ema mpo obi kura kire se omo hwie petrol egu kota no so ho se be mapa ompuemra ni yanhye one ne nipadua nyina ba we nyina no obi anka omo hwe ombe ye omo dede etu omo ka akoi enti akire ya omo beba sansem we no start ya epue no na ne emrante emunim sanhwefo emunim issue no ba social media obi aye de TV enti akire na omo beba no be on social media so na omo kire se omo ba omesena hwe se be ma e wo Tejumahene na no obi anka no kore yesi se opam ohufo se den ya obekwa koto ne be ma na bra omo ba anwumre no afi na che se anopa na okọ no de nipa dodo antenka so otumfo abesene ko na anwumre na obeba no afi na nipa no ate se otumfo ne esan aba enti empanyin ne nkwala nyina abegina kwa ho a ye ma ne bye bye afi de free hi a na otumfo
ne gas no a ɔne ɔmo baa ni bi a start tutu atuo ma ya branch ya ba kokora ɔno de amhye se no msi ye no ɔmo ba se nkom bepe na ku no ɔmo tutu na tuo pa na nyame ne nsamafo ada romanti ebi entimi no ema ntuo no kura bi bobɔ ye branch ya mienu a sabre ɔmo hospital eba sa no na tejmanfo no aka no ɔmo ka se ye ntimi ntia ye krom pa de ma tutu ye tuo etuo no so kura na eba ahimfie ha ɔmo si nkrasakwan so ɔmo ba eba ahimfie ha eso ye ntena se ema sebe bia mu se prebi ne ye ntimi a enei pa de ade achi pa de ye ntena se ma wi kete ye mekum ye hene enti obi aso sɔre ye de obenya sekan no wafa de obenya ba no wafa de obenya bo no wafa de ne mpanyin ne kwala nyina ɔmo tutu atie no so kura no unim se ɔhene etwa mu saa no emma eton niema ebiri di nsuo ekoka no ho na o mayi yeso sefun bu kwoti o se ayi chain ni ehwebinum ni esum nkrofo niema gu ni papa binum ani so enti sin no na enye papa enti saa basa ye koso pa kese enti se na meka no wo kuratuo na se wo tutu a hyemisu kura bo a meden meto enu na ma omo cars no bi ayi bobo ye no be omo otumfo nkrofo na tutu atuo boy ye nkrofo ye tejuma ha omba na obi enkratuo but eba sa no antemwa polisifo eba mu eba juju nipa no ebo a omo koye enti ye gina we so aka ma obi a te se enye na tejuma hene ena na wawi ata so se onita sante hene beko enti sa na ne mrante na omo ba no ye nim adwina na omo de ba omo ba so mbekum nipa so omo ye den ye de ye nim nanso omo ba entegma man so eso gina wo man na so che dabi ye makwan emma mu mbekum obia enkofa basabasa bia emeto tachima ni asante entem de pese ye gina we so kan se enne nyame ni tweri ampo anda Roma tachima aye metropolis ebio Bruno isim so yenya capital no enti sabre ye pese asomdwe mapa ebeta chima kuro yi mu sebe ya amanfo ebetimi di mpuntuo aba ye kuro yi mu enti niema bi eba anura no na enya de ye nigi ho enu nti ana na friends yenka emata chima man ne asante man nyina ante se we are peace loving people ye pa asomdwe se ye si mpuntuo ekwanso na enu na ye pese obia eboa na se mpuntuo ne de ekoso nyame ne eda na se enu a de mrante na free kumase ba na omba ye no se nyame amamu a nka enya asem papa na eso de nyame dota mama nti no ama bobone fufuro bi anye de ama nti ye gina we so aka kire asanteman ese na natajuma hene enu no omu ni asem bia ensem bia eba bra bia atwamu no ende atwamu ko na natajuma hene ene sante hene atena faako anum asomdue ebuya se ene nananu mienu aka akire ohun se mpo se bibisi a omu mfa tokwasem omu de tekrema na be ne ebeka enu nti asantefo wo tekman kroim ha no mbedi adanse se na nai baaye no ontoto santeni bia ase santeni bia ni ho a wonya asem a ye ka se wo ye santeni nti ye tata no ahurehuna no ye kana asomdue kwa because ye nim se ye nipa baako ye nyina ne ye kambom enu nti ene anwumre ye pese ye gina we so na ye deto emrante ne maba titu ene social media na aba no a 1-2 na mu ko no ye besre asem bia wo behunu no pemu nokre ansa na enko kan se ne a wo pe no na wo ka so adwene ho kwa akire asem bi wo ho eba etufo eboa nipa eno de yensim kwan na de ebetimi di ntokwa aba de ye besre se monwene ho mienu ansa mai de mwaka afi ebio ahinia nkasa eye animonyam adwuma enu nti ohene ho asem so ye ka ye de anidie na ye de eka na nyase a wote asem no na wo ka ebasa emfa papa emma nti na anwumre de ye kan so enu ade asi ye no tututu a ekoso
mu prayer no de aban bofo wo masom ende edru wo policefo no ho a omo hwe na baabia ehia se omtu ho anamo no omatu na de ye nne de ye de nananom amamra kwa so ne ye ka se de ba ye no enye ohini bia na soma wo bia saa de enim se enye otumfo na soma ne nkola so matututuo enti ye stress eme obi amfa no ho nyim se tajima hene ene sante hene e wo ntokwa ye beko ye nko bio de aba twam de ayi aba twam ko se mpo de ye pese ye ne asantifo ka bomu ye na yenso ye man ye den etumpon enu na bebo aga na man ba bia tachima eda no eda ye pa magana man ti se basa bia si ha se ntokwa ba na se omu ntimi mba ha na omu afa aduane akwa omu ba kire omu sa na bronya ye bebei se bibi beto ye na omu tem na se yenso adwadifo ntimi nkokuma se emefa ne mama ebe ha ye enti eyese afanu nyina ye tena so de asomdwe mu enti ye besre se sa asemu abai mo obi anto aso ye gina we so asre se obi biara owo tachima ha owo dwumedi wo kumase no onfa akoma pa anye de enko efise nim se de ye kan he otumfo so aka ne saa wo kumase se de ba anura no eye nsem kitua bi na ba ye ti mo obi ntrase nka se ye ne asantefo wo ekun ye betimi akọ omso betimi aba ha na mo bedi wo mudwuma ama bibia aye nkoso enti ena anwumre asemwe ena ye gina na natagma hene anamu aka ama obi a te se tagma man ene asanteman eni ntokwa bia efiri sa bre kwa de se mpo esan se ye ne wo mo ne bo ehye no se bibi kura na beba ye de tekrema na ebe den ebeka enye maso tenten enye koto asem bia na de si nura no de is rather unfortunate na enye se eba na nso no ye stress mo obi a masa bio mo amokum asen ya ye wo hei ye stress mu hunu se mo ye enamfo se be ya mudwuma mo bedi no obi abenya so mfaso ena anwumre nananom ene nsentwerefo asemwe ena na tekmani na di mu ye kan de akyerem ye da mo ase na me koso aka wo say any comment bi a wo no obeja e comment section wa e de ma me said ye nananom tachiman e kanu no omo say asomdie e wo ho bibia eni wo de si ye ne de o masere afesu so omo koso asere say asanteman so ye ma asomdie emra ye nyina ye nipa baako tribalism whatever emfa eye asomdie bia emre as Ghanaians tie besere say ye maintain peace is a Ghana ya asomdie man ye beto aba yambo ya somdie ne ho ban fi say ye de ye nim yen ene say we stand for peace. Me koso aka will say ye will Facebook as Let's Talk GH Rumors. Afisi ye will TikTok as Let's Talk GH Rumors. Follow pages way and mommy. Me ding edina ne kia santwa. Makram.